Nasi, and I say to Meto, oh, Meto, Namada, Nasi, Meto, Namada, Nasi, oh, Meto, Namada, Nasi,
asum dwen katie fo nyina enne no ye pese ya ye ne sori ne dos ye di wuram metenka o mekra mu se awrade ye ne sori ne no ebe ye bibi sonkon abrabom enne ye pese ya ye ne sori ne dos na di wie program e mu an ye di bibia be hyem ye nhyeda enkanyamsam den sede da bia kanono enne no ye pese ye di u gina baabi na u kra timi sori wo nyankopon enti may it the God of all creation God of all creation Jesus o nyankopon ya oba ade nyina sutumfo no obi na bo wiase ayetemi anyansafo ne animdifo Jesus science fo eniam am de kyerɛkyerɛ abodie mu no omukwa no ma bebe si onyankopon ne obo ade no so because ade bia ewu wiase Jesus ade bia wasase so no ewo de efre yes eni hokwa yes ade bia won source yes na ebesi na science fo ntimi ama yehuni ebinum eka safa bibia from evolution chese ade bi eho na through process eho sa na dani akweti se nipa etresi omutresi ye fiti ase ni firi abom na ebredodo na ogusu na wonyini na no waya no adane na aboa ne ya no dane na obey nipa then I want to ask them my God then where came from that animal someone won so ye na odane na obey nipa ofri how did that animal came into being very na ye di mu be achechiri ho saa de suenti ne de ne be achechiri ho saa techiri ho ade ya simple bible simfiti ase ne onyankopon bo so ene asase simple na binum nso ede nyanse ne nimde ebesi ne ade ba konso a ebre bi meka no ha nyankopon nso de hinta enyansafo ne animdefo omuntimi ntiase besi ne no omuntimi hunum ene se ekon be ne nipa fa so a ene brebe ne nipa o moja na obede nipa no brebe ebesi na omoye argument even abortion kura nipa bebre susu hu se ebrebe na ye abonto moja na oye nipa otinya be nipa ne se ye sa ene bra ene se ye sa eti ebre nipa nkwa ebe nipa mu kura wontimi huni ene bio enipa wu life after death omuntimi huni de omotinya ya kosese bia wo yare we no enam de akoduro ntino wontimi survive etimi predict ebia 4 months 6 months wo bewu ebetimi aduro so na wowu ba nyankopon ba mu so a otimi intervene etwa wo masem no but say omutimi go beyond death anu de obiye timi huni Jesus Bible de katere eti wohwe onyankopon no mo na de ne se de na de esitie na ne hu awotimi fa abodie bi wo wiase entoto no hoda ama ne nyeye na me pese etie nse bi wa to bo ase makata se yense be mprichi enne me pese ye sori awade e wo kwan soronko so the Bible see awade tinema yeyem na bre nipa be hyase se wo pagya ne bofo no ye onyankopon kase no wo pagya ne din no ama wiase ne abodie nyina hu ne kase ne tumeye akinkan se me akinkan ewo mu nkura bata miensa di kan ay commitment to praise number 2 ay mistrust the misplaced trust ade a wose ye de yewre hwem enipa yi ne wure free sa de na ye onyankopon na wose de ne wure hwem ase abode ene niema ewo wiase hallelujah amen sane mawi ana ba ko e ka last one third one according to this blessed
in hope. Blessed in hope, of the blessed hope. So obia nani adaso aye onyankopon so no enhyira ewom se nipa ade ne wura be hye onyankopon. Ye pese ye kenkan Psalm 146 146 verse 3 to 10. Makacha say ye hye dem preaching titie ne ye pa ye gira asasem we so eniema me ensa wo asasem we mu. Commitment to praise, misplaced trust, and then blessed hope. Sanya mami and say when a person is generous. Shasiana can come. Psalm 146. I can go. Some no fee and you. I can go some no fee and you. Waha every night in Sia. Nimu Amy and San Adeko Esi Iduna. Was say Moon from him to him for. My God. And now nipa ba nkwaje biala ni musu. No free ko. Come on. Osan ko do tiem. E dan na ni tiri mu po boy no eira. E dan na ni tiri mu po boy no eira. Jesus. O kinka be so na o ka commitment to praise no. But this point is very to me important. Wose mumma yamfa ye honya dai mumfa mo nto ahemfoso mumma yamfa ye wonto ahemfoso ana woni papa nkwaje biara ni muso woni papa nkwaje biara ni muso ne ho mfiri ko. Oh my God. Osan ko do tie mu obi betimi asa obone. Hey my God. Ebi mu ko pe bia di woni me se wa wie wo mo di na chi no. My God. Wo mo wie na be brate ato. Oh Bible say ma yamfa ye ho. Oh Jesus. And to ahemfo so na oni papa nkwaje bia oni papa nkwaje ni mu ni bana o do o beto so de wura se mu o be se obo no etia na oni hobi afeni tim asem nyina ni tim bo ye no yira ni tim bo ma o se be du se ya me o se no na yara ne ho mo friko ne ho mo frako sa ko do tiem Jesus to aso Enshirani die Jacob nyanko. Oh hallelujah. Nene buafo. Nene buafo. Enshirani die Jacob nyanko pon. Nene buafo to asoma me. Die nani da Awurade. Ni nyanko pon so. Ni nyanko pon so. Ono yo so ni asase. Hey. Onu no yo so. Ni asase. Na oye asase we. Jesus. Eti amano ne na wa abra na do buntini o be ase o nyame ho obusebusa saa no kasa edie na koso esisi na minyankopon no kwa wo ne binum asase ese na awade busa do abra me to asase popam na wo where were the kings and the leaders of this world when God was laying the foundation of this world? Everybody to us as if from any power. Nani penya baby etina. Abi the nurse so. Ni penya baby etina ati akonya bi so. Ni penya da bi asia epa atim. Eti to baby e wura fi. Se bedu brebe ne ho betimi afiri no wako. Oh God. Odasani wo sahe kai obofo o sa bremu ze asase e ugina so na wote so no owura bi nsa ne kurem bidia to asone yanko ono no yo so no asase ono no yo so se woni ma ye ka tell se ye wo bi a wo yo so ne asase we. My God. Oh hallelujah. Amen. Kabasata. Hey my God. Osan wachuma inawa. So takato. And then the pastor who worship Nyankopon. And God will touch you and reach you at the point of your need. Somebody created it.
asase yɛ te so yi ɛna ɔse asase na mɛmɛ yɛ no around ekurukuruwa chance for by a ɔmo tresia yɛ yi a ɔmo kɔ yɛ ɔmo so asase yɛ square but no atwerɛ to according to Job chapter 42 na ɔmo tresia ɔmo ba ya ɛna obi discover asade and said the earth is spherical ɔbɛpɔn fam asɛm a Nyankopɔn kaeɛ no ɛwɔ n'asɛm kenka bio wɔse ɔno na ɔyɛ asase na ɔsoro ɛpo ne deɛ wɔm nyinaa ɔno na ɔkura nokura daa awurade ne kura nokura daa yɛba na asɛm bi si me tirim yɛtumi kyi obi ne yɛde no akɔ court na ɔmo ka asɛm no yɛsɛ yɛ dealing with facts not the truth nti asɛm bi wɔ no ma yɛ nokura paa but sɛ wonni evidence ɛbɛkyerɛ sɛ asɛm no yɛ nokura obi bɛtumi ɛde nsɛm bi akeka bom lawyers bɛkeka nsɛm bi abom na wo a wodi ɛbɛm no a asɛm no yɛ nokura no ne yɛbu awofo basa Nyankopɔn yɛ ɔbɔ so ne asase deɛ wɔde nokura na yɛ adwuma ewiase court bɛtumi abu awofo pasi Nyankopɔn bu awofo ehyira no ewiase court bɛtumi abu awofo pasi Nyankopɔn bu awofo ɛno me da wo so eti na deɛ bi a woyɛ ahyɛne sɛ deɛ bɛsuo Nyankopɔn ni ɛnyɛ nnipa ni yɛ deɛ Nyankopɔn bɛgye watom kyɛ sɛ nnipa bɛgye watom because we are under the canopy of the Most High God yɛn nyinaa yɛsɛ Onyankopɔn tumi kɛseɛ n'ase Onyankopɔn kɛseɛ no hyɛ n'ase ewiase de ne nyansa ne ne nimdeɛ bɛyɛ biribi aboa wo by dabi ba owura ne bɛtena n'akonnwa so na ɔbɛbu atɛntene ne ɔse ɔbu atɛn ɛma wɔn a ɔdi wɔn anim oh hallelujah amen meka kyerɛ sɛ adeɛ bi a bɛsi wɔ abrabɔ bi a manyame nkoma wo manyame nka w'asɛm ma wo eti amaa no na David ka asɛm bi wɔ Psalm 54 wɔsi Awurade fa wo din so agye me na fa wo tumi so di m'asɛm wɔsi Awurade fa wo din so gye me na fa wo tumi so adi m'asɛm ɛfiri sɛ edu baabi a na akɔyɛ sɛ David no nsɛm bi wɔ a ɔyɛ abu agu no so edi pɛgyina firi n'afa ama aka ɔno nko a balo wɔn sɛ Onyankopɔn tumfoɔ no a wɔn ne di asantene ne ne bɛgyina n'akyi a wɔsi Awurade gyina m'akyi sɛ dɔmbarima eti m'atamfo nyinaa bɛkyia sɛ Awurade gyina m'akyi sɛ dɔmbarima wɔsi na yɛbɛsi wɔ anim sɛ Romans chapter 8 verse 31 what then shall we say if God is for you who can be against you Amasayata Karabosiata Onyankopɔn pɛ sɛ ɔfa saa kwa wɔ so no ɔtache obi kenka sɛ no ma me pase ɔma wɔn a ɛkɔm de wɔn aduane nyame na ma wɔn a ɛkɔm de wɔn mu aduane bi he's our great provider obi atumi anya ma no busu odi a no ato bi agu nanso nyame na ɛhu mmɔborɔni mmɔbɔ edu tɔre bia na kɔyɛ sɛ ada no bɛbu ata asɛ didasoɔ ne baabi a ba obi a mmoa wɔ nim deɛ ɔba wɔ no wɔ nim adeɛ bɛsa no no nsia ɛbɔ baako ba nɔpa na baako abɔ nummerɛ nyame a ɔbɔ nna na ɔbɔ mmerɛ no ɔbɛhyɛ wo so
My God. Come on, sir. Abasata. Oh my God. We don't go to for your soldiers. Don't ever misplace your trust. My God. Don't misplace your trust. Jesus. And for all that show be able, and first second to and first second to and first show kumi, and first show me, and first show be able. Yes. None of the home nothing more. Why do I need a show you? But when you company or entity, what yes it does. What the woman from Jesus. What the shake Jesus. In your Canadian, on the go. Papa wait. And I make a tell say, you pay your command channel. Near many dinners and then guess. Don't misplace your trust. My God. What's your body to the view of war? Oh. Everybody be any fluff when everybody be any fluff when it's here. I don't know what I said. One more young company. My God. One year flat. My God. Now what you already anyone able to form and never anybody inside. They do baby and the problem. Titin the tear now go problem and tear. Now they are here. Oh, this one. Okran with me nante. Me ka bere bia na be sha na mo so be sie fie echi na nkwa e poe e ko school e poe ba na ejejina ho na me say opa kasa o he me nim say toy the state nation o say pie kuta ana me say opa kasa na nkwa ni no bi esuro he na nim say na me ma bo so geji ya ne nsa ne kuta pie no mpa na nsa ne buto ana me say opa bra e be si na me gina he ana me gina he o adie nipa nyame abosi entieti aso yensan nua ni bi kura na yemfa nipa nsan no adwuma ensi dai nipa nsan no adwuma ne nipa desani o twa ho na wo so Jesus yanko oso brain frafo ani eti wa wani afra woni yesu do you yasi atenkwa na o you yasi nyina ha ko si do de tiro wona ti sumuda wani afra Obia wani Yesu bia wani Jesus. The poorest person in this world is not the one without money, but the one without Christ. Yes. Listen, Eradima wana wakutuo sujina. Eradima wana wakutuo sujina. Oh yes. Hallelujah. Amen. Sir, I was so very careful. Mom would treat you crowdfunding would treat you badly. I dear Bakukre here, Bible saying, I'm some papa, this will be here, a Lucian in Yankania Kunafo. And to say, will be a Kurani, and now will be a Janka, will be a Lucia, Sika unya sika malibini buano buasafo na enshakase na nyankopo koma safo oye makurani bi ani janka bi bra awrade betwe aso yanko lase ni sori awrade nguram na abone fo kwan de odane ani abone fo kwan dia wadane ani awrade dane ani awrade di hene da Zion unyankopo di hene Koma wantu watu wazo nyina so. Chirame. Efisi na kupo ba bia ahini ehase mesine. Wo hini bede da so tutu mesine. But our Lord God waits for from generations to generations. Wow, wantu wazo nyina so. Adana mi kenka ebi. Yeko nyamsema na America.
wɔyɛ wonya 52 years ɔtena so sɛ 52 years by 52 years n'akyi no wanyɛ wɔhene bi ɔno wuyɛ kwata koraa yɛ no kwata yɛ no ɔde wuyɛ obi nkyerɛ me wɔhene bi afrɛ Nebukadnezar osi so asase so wɔyɛ very powerful about 120 something provinces wiase nyinaa bɛti Ethiopia wɔna ne di so saa tam na koraa na Ghana koraa na mma baabiaa sɛ ɛmmɔ tirim koraa sɛ ɛba basa wɔhene ɛyɛ adeɛ bi ma Nyankopɔn puubu ne tumi kyerɛ Shadrach, Meshach ne Abednego ɛhɔ na ɔhene bu nkotodwe gu fam ɛna ɔhyɛ asɛ sɛ ɔsɔre Awurade saa ɔhene wei kora hu Onyankopɔn kɛseɛ ne Onyankopɔn tumi ɛsɔ na ɛnɛ nwummerɛ yi Awurade tumi kɛseɛ a ɛwɔ ne basa mu no ɛberɛ a wo ne yɛbɔ mu ahyira Awurade ama Awurade deɛ so yi Awurade nsa ne kɛseɛ wɔ so ɔno na nanommerɛ a Moses kɔgyina po kɔkɔɔ no wɔma ato mu pae mmienu who is this God na wɔn yɛ de ne bɛto pagya nsɛm yɛno kɔ so baabi a wo biara yɛnkɔ ashata hey my God worship the Lord the God of all creation ɛberɛ wowurɔ sɔre mɔ hyira Awurade din baabi a wo biara your trust as if no more should remove by thank you Jesus.
ase sɛ wɔne nyankopɔn bɛsɛ wɔyɛ abɔne yɛ nyinaa sowura ɔdwummerɛ adeɛ bi ɛkɔ so wɔ life wɔde ne nsa bɛka adeɛ bi ɛkɔ so wɔ life wɔyɛ abɔne yɛ nyinaa sowura wɔyɛ honam nyinaa nyankopɔn awurade de ne nsa bɛka my god tie mepɛ sɛ mene wobɔ mpaa bi hyehye a ɛyɛ focus mama wɔ ho sɛ wɔyɛ wiase nyinaa abɔdeɛ nyinaa sowura mepɛ sɛ mene wowura mpabom just 5 minutes na mehwɛ sɛdeɛ nyankopɔn kɛseɛ apagya wɔ abrabɔ mu no a ɔbɛyɛ adeɛ bi wɔ hɔ bible sɛ our Lord reigns in the praise of his people ɔte ne mma yɛyie so enti awurade asane aba wo mfimfini wɔyɛyie na ɔbɛtena so na adeɛ biara ayɛ fapem sɛ yadeɛ na ayɛ fapem owu ne huruhuru a ɛbɛwo susesi akɔ ɛfiri sɛ ɔkeka ne ho a sɛ wokeka wɔ ho a arise and meditate. Awurade sorry. Na down for my hate. Ayabia ya kamfo. Jesus. Yabia ya kamfo. Sijadia ya kamfo. Jesus. Eka ya kamfo. Animguasia ya kamfo. Jesus. Adiabia ya kamfo. Let God arise. Psalm 68 verse 1 says, let God arise and his enemies be scattered. Adiabia. Now sorry what now. Let God arise. Come on,
focus. And to be able to focus. Everybody can see one. Everybody can see one. Come on, soul. So Asia ya Ethiopia Heli Saras Ejata and na yen and grandma can wishia. My God. But where is he now? He's gone. Was it and don't misplace your trust. Jesus. And for shit in no. And nipa and quanim and I him for and check Jesus. No I ira. No the home of but our Lord raised for and then you bring a radini here will be a brabo. Jesus, a radini Cassia, my you message I'm preparing, you know. I was coming to talk about prayer. But I do have a son. So rather say and can be funny Cassia union shit up. No radini Cassia will be a brabo. My God, when God becomes bigger and greater in your life, your problem becomes smaller and tiny. My God. I was already doing will be a brother. You go so I worship no. Be jitum say rather than circle. My God. Amen. Amen. You better of course in any one place here enter. Now the old Jumadi who all support you now was so ya sene. Edusaheba Center. Or Kumase Takwa Melkro Goil filling station wa and number with me a friend program ya or na radimo sra wo duro no so radia dum ye duro ne keke nemum the medicine was born out of prayer. Jesus and parabo na wo duro no enti nya duro ne keke said you be aton na we no ayenwo sra bi edi akire ena ma enti enya nwanwa o say na odi wana mugoma no mojane na dance sem so edi otwase ne so nkunim enti enye nwanwa say urade ama dua dance a u kasa edusa o se ma dance ni o betin afre number but mama ha say afre munya yansa ye o studio ye pon abetin afre number na be good screen so 0500110115 0500110115 we edusa heba eduro no asem na be ka kire na we no so ye 0557 009 824 0557 009 824 0557 009 825 we edusa heba o frena enchirimu bia wo problem bema oba wo problem wo nipaduam kwa bia o frena obechirechirimu wa kire kwa abefa so obetumi atu bia goton na opedi nso a nipaduam honam fam no ebetumi aboa wo sisi a ba sisi o studio ebra yegusu obetumi a first studio number no 0200 mon first studio number ne sisi ya no mompai ready dey ne 0200 603 602 0200 603 602 mama friend me simu nya me number ne free na mo first studio number ne ye pon ma free 0200 603 602 sa number no studio ha number na mo free na ye no mompai awrade adihine amen ye nguram o free ya be fa o free studio number na de man sisi na ye be fa. Thank you, Jesus.
mobile number no me se munyae no na mo free studio number ne no mo mpa 0200 603 602 0200 603 602 and now free sisi obenya yo ha na ye no wabom pae me hu se awurade adihine e wa brabom ade bi no on ma esuche onyankopon tumi kesi so yi na dia o free an no bebom pae sisi a hello Pato low volume ni kakra ni nkasa. Hello. Mami udini baby a kasa free. Hello. Udini baby a kasa free. Hello. Yete wonka. Udini baby a kasa free. Low volume ni kakra mai. Hello. Yes sir. Udini baby a kasa free. Oh. Pato se mo fra ya no low volume no yete wonka pa de o ka biete ene nipa no so abachire de doso nto we ana ase e crash etu de ofra hello ofra e be fa 0200 hello ya udini baby o kasa free mame kasa yete wonka hello kasa yete wonka hello mame kasa yete wonka Good evening. Udini baby o kasa Before we shout, we kasa free. Yeah kasa Me history spend ajuju. yeta shesha say we pa for be 3 weeks ni sa problem na cause awurade a udihene Jesus ewa body nyina so Jesus wona ma home wo yesu ni bible so na home gu nipam Jesus me nipa be o krati ase wo yesu ni adie bia ekoso nipa bia yesu de awurade dihene in the name of Jesus ayare sa no jenya odi awo yesu de mu amen hello ya udini baby o kasa free If I to make a free summit, it's that you summit. I am. And then I'll pass your bomb pie. One fall. Hello, Miss Arthur. Around your bomb pie. Would you want body in us? Jesus Oh, no, you know, coupon. Jesus We are so dear, but be our friend. Jesus At the page. Jesus I want to nip a bill. Jesus Already so I am a sailor. Oh, Madia. wo yesu ni Around my other son. Jesus In the name of Jesus. Jesus You are near to me, man. Was it? wo yesu ni I mean, you to me, Yakwanya. Yes, you didn't. Amen. amen Hello. Good evening. Would you baby I'll cast free? Make a friend, my friend is Oh, I don't know. Opposite your bone pine. I'm that on the never day and put them. Opposite radiate. After the Bible say they will tell mono. Obeso bepi. Jesus Wafra person will tell mu. Jesus Awurade fani show mu. Jesus In the name of Jesus. Jesus Awurade award the mouse. wo yesu ni Awurade to me a mouse. Jesus And we should mouse. Baby I will be there. In the name of Jesus. Hello, Pato, low volume no kakramai. Hello. Low volume no. Hello, Udini baby o kasa free. Good evening. Good evening. Pastor Mikasa Fikes. Mami yankasa. Nyankopon, nyam Islamoka. O shround so tie. Nyankopon famoso na onya mekesi ne so kesi. O mami mu nyankopon ye yaka ne wa abrabo no nyam mo bia o famoso na on fan domi. Amen. Amen. Awurade nso ntina ne mu nkyerɛ no onye wadom e wo Yesu din mu. Amen. amen Good. Hello. Hello, good evening. Good evening, ma'am. Hello. Good evening, mami. Yato nka Udini baby o kasa free. Me ba try me kesi free the chance. Mami yankasa. Me ba try me
Me are the one I'm seeing if not from fire. Awurade odi hene. Jesus. Jehovah odi hene. Wonam nyina wura me. Jesus. Baby a wofuna ada. Wudi madie nyina. Awurade fo saka. Jesus. And then with the hene ho. Utumi wura ho. Waya se wura ho. In the name of Jesus. Amen. Hello. Hello. Yeah, hello. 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 Yes, sir. Udini baby o kasa free. Apia. Yo, e dey na nyumro pass e bo hon pai. E ba je say. E dey na nyumro pass e bo hon pai ma wo. Me ba jo Okay. Hello. Hello. The opposite bomb pen on. Good evening. Good evening, mommy. Udini baby o kasa free. If I saw me kasa free to my family Cecilia, I dey na nyumro pass e bo hon pai. Me pa cho me brother wa from Santa Samu bo am parable. Awurade e pagya Cecilia brother be onim. Jesus. We nyankopon ya wo ade nyina nti. Jesus. Wo ba bia. Wo sasu obi aso. Jesus. Baby obi ready for sasu. In the name of Jesus. Se nyama koyi mpo a. Awurade tene saka. Awurade mi kwai ma no. E wo Yesu dem mu. Amen. Hello. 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 Amen. Udini baby akase free. Le ba cho na me Cecilia. Cecilia what's up with you? Le ba cho me. Some pan de nan ke wi o. Aha. Yes Awurade emfa ne san kan baby obi a. Ntia ya frame na ba no aye pon a. Hello. Hello. Yes I'm pacho udini baby akase free. Pacho I'm John free at the man. E dey na nyumre pass e ba hon pai. I say the thing come bomb fire war. Say bia. Nemba na me ma me na wono no obi a wonene ya de ka trebia na no kokko be ni to ya no aso fan me nsa me nsem bia hu ya say. Yeah. Uma na aka so kan se mo hu hia. Bible see ni agane na ni enko na wa asase so kai bi kura e bia wanyini ntia to de emfa ne die ma ne hye Awurade se Awurade man tia hye nya adwuma what ya say. Sanity so wanyini kakra. And think so ma me ya de emfa kwam. Why? Awurade hu mo no onfa abone nchew. Asem bi wa unum se o ka unum se nya bone but no akasetia pani. O ma me Awurade hu mo bo o Yesu din mo. Amen. Hello. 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 Yes, I'm Pacho Dini baby akase free. Yeah, Pacho Dini nyumre pass e bo hon pai. Pese mami. Ose. Buso eyi. Pepe bidemu. Oso peso ye dey. Pese mo won pai ma. Minya ma enkoso. Yo. Awurade e bo pai. Jesus. Wona wo shire ni pa no see. Ye yi pa se Awurade ni somra. Jesus. Israel Yakob. Yesu de bo ni hiri wo dwuma mo. Jesus. In the name of Jesus. Amen. Hello. Hello. Yeah, udini baby akase free. Me do say na me kasa free kwanza. And then I pass e bo hon pai. But my operation me da honom distribution program mo mpaye man. Awurade e peda wo funa aba wanim. Yesu di mo. Enipa e na famu de. Jesus. Dia ka ye wo de. Oh yes. Awurade bo fa ne sira be. In the name of Jesus. Awurade awo de ma. Yesu di mo. Awurade do mo saw ya. Jesus. E wo Yesu di mo. Amen. Amen. Hello. Yes, I would need baby akasa free. Ya from Apia, mo kase from Bezetia. Wona na wo ka wa yina refie no. What the car so na? I'm a friend no me kasa na Awurade nhyira. Amen. Awurade ye pagya wa ko ba wanim. Jesus.
Wona ushira ma dum nipa. Awurade de hene wana bra bo. Jesus. The sick assembly na djuma sem. Jesus. Awurade bowuram. Afa ye picture the nipa bia ba wani. Amen. Bible say let the witch. Sister. Bia o mere ye obia. Ye di nyame wo shira so. In the name of Jesus. Ye picture free mere ye. Akono ne sasuom. Ewo Yesu name. Amen. Amen. Hello. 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 Uru am I ever found? Hello. What's the meaning of God. What's the radio? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uru am I ever found? Right. Hello. Yeah, we didn't maybe I'll say Hello. Yes, sir. But good evening. Good evening, mommy. Hello. Mommy, it's you, pa. Good evening. Good evening. I saw food. I will go back on me. Your vampire, my rabbi, your vampire, we used to name him. My God. Someone was 7 verse 20. Jesus. Usuma was some sense higher. Yes, Lord. Maybe our friend will be I am some come. I am a say, oh, I cut it. Uburum since here they before. But your time naso. Your time naso inti. Free number no. Your number no go screen is 0247 81 2428 0247 81 2428. Your pon asisi ade wa friend a ntimi fa your pon a obetimi afrɛ na ye no abompai nti ma hu se nipa bebere frɛfrɛ ma yin free am answer by bed 10 to 15 minutes time obetimi afrɛ ye bon kai se ukua da bia free no mensa ekosi no nan ye wa ha ministries and mysteries of the gospel ye the ma tinyam sem na ye bompai kwasi ada bia nso free anadwudum yenu kosi no mensa ye watch night e wa ha na obia odin ho hye watch night no obia no ho se de yesi bompai anopa me ba nipa bia ha se beki testimonies ekwa bi emu aye den bia maka se da ko ebebie kwa especially all night na one more time ebebie kwa be 20 minutes ato na yeti adansidie adwumadie a yenam koma wuri so ede ebretifo enhyira ne adom ne nyoma kese akese aha CPP free moba ebibie kwa na eno so na show nkran ye bowrade mpa se awrade nkoso ntene ne nsa ye ba hanmo kwasiada ne ye ka se mpa ya ye boy adwumo ezia na coronavirus Ghana nipa bebre ebe anyam ye bom ba ko nipa be se 10,000 de ho ato na me betu ya de nase amen efria obetu ase ebedru ba bi ne ye zero abeba mu sanso ye nyanya aduro se aduro we pa na de but we de hin ne free ba on san na we nyina kire nyankopon san na adwuma ne bi ehire awrade se awrade hu obi amabo awrade ye bom pa ye pege wiase hye wonsa koso wadi hin wo wiase oni onyam no twumi nkoso nye kese e wo Yesu din mu amen amen koso account for Adusan Herbal Center ma Adusan Herbal Center osema dansi ni Kumase takwamba ekru Gold filling station wana Adusan Herbal Center wo uru ahwa abenya omo number no SS bi aka SS bi 0500 110 115 0500 110 115 0557 009 824 0557 009 824 and at the same number na 24 we phone if you are the 5 access obenya 2 numbers nti ye kan from one access wona ohwe machine si uma nyina awrade nhira wo amen ame fosi wa awrade nhira imos boy ame Gloria and Francis Shofo Francis and Bernard na de kan se awrade nkoso onhira yetiefo nyina na okuada na omiensa kosi no man na kwasiada dumbi ekosi no omiensa nso momfa mafidie no tua Kumawood uye nhira mekase Kumawood a osimi ye nhira Kumawood nhira sa awrade sa kwa we aso na awrade faso no de nhira abre Kumawood etiefo nyina awrade nkamo
bidi beyadisa. Abros kataya. Wasi radie. Ema mi nyami ubedre. Asata bra. Papa mi nasiwo. Nyama di nyama nasidya. Abaka papa no mome. Sabia